The whole month ne nyinaa na papa ma me 18 cedis. Bosome no nyinaa? The month ne nyinaa 18. 18 cedis. Anam sɛ afa bi de ko nam sɛ na sɛ wo sɛ yɛkɔtɔn no ma sɛ 18 cedis mede start that business wei na sɛ yɛantɔ a, ɛn sɛ deɛ ba de paa mede no ɔsɛ ɔsi yɛantɔ a, mea mɛyɛ dɛ mɛtɔ no ma no matua wo ka. Ɛna ɔno koraa de sika no bi ka mo, nti mede 20 cedis ɛna ɛyɛ dɛ start yɛ. Yɛwie sukuu na menya wɔ amount bɛyɛ 3000. Me wiase a na mewɔ nyinaa no, ana brɛ bi ka sɛ ɛda fie saa no bɛyɛ dɛ yɛtumi afa, nti mfa nkɔkɔto no ɔbɔ bire mekɔto no ɔbɔ bire na mese maame ɛ mese mefa yɛ sɛ glue stick, ɛna ɔmo de sika no dwaneeɛ. Meda me sɛ ama o adeɛ adeɛ nti na meha mo ho abrabɔ nkɔ so manyɛ sɛ sika yi paa. Obi a mawie ayi that time ayi SS3 na mo wɔ saa 3000 paa na da hɔ. Na ɔmo afa akɔ, nti afei na meyɛ m'adwene sɛ afei kora ne nsɛm bi bio, nti meyɛ na metu baabi na so sɛ sika yi koraa mepɛ koraa dɛ baako na meyɛ so okay, ɛna aka me me yɛmfa ntɔ kaa, ɛna asa adwene bi bɛm te sɛ mentɔ asase na aka meyɛ dɛ mepɛ saa de wɔtena so asase so deɛ, sɛ me capital nyinaa tɔ a, yɛn koraa na mebɛsi, nti saa na ɛteɛ deɛ a, ɛnea meyɛ dɛ mentɔ kaa no mmom, nti sɛ mesaa yɛ adwuma na kaa no so de ma me sika kakra a, aka me menya capital bi aka mede akɔtɔ plot na yɛ sɛ wode yɛ ɛno so adwuma ahyɛ aseɛ. Ɔbɔ ahe bebree na na opoku ware na ɔma awa no Asante Kɔtɔkɔ no sɛ ɔne ebedi ako aboaboa wo ho etuo ne to na sa. Adehyema mmarima mo nyinaa kɔ aba deɛ ɔbaa Lendu Media so sɛdeɛ daa yɛyɛ no no, ɔbra kwantuo no, wohwɛ obi deɛ a na wode ahyɛ wo ho nkuran na wo nso so wode akɔ w'anim. Ɛnnɛ wɔtwa dɛ mpo Onyankopɔn ayɛ adom yɛn nsa aka yɛn nua barima bi wɔ hanom a adwuma a wɔyɛ ankasa no ɔtɔn hankies ɛna afei PK ɛne Mentos ɛwɔ traffic mu na wayɛ nkakra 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 nkakra. Deɛ Nyankopɔn anam adwuma yi so ayɛ ama no no, sɛ woanhwɛ nkɔmmɔ yi twitwi yi bi a, woahaw ho. Watumi de atɔ kaa, wo yam ahyɛ wo, na yɛma no akwaaba na yɛne no mmɔ nkɔmmɔ, na yɛhu sɛ adeɛ bi a wode wo nsa bɛsɔ mu biara, wode w'akoma ne wo biribiara di akyire a, wotumi yɛ ma no yɛ yie. Paul, pakyɛ no ɛte sɛn? Wo deɛ da ase, mfe saa berɛ yi deɛ wowɔ mu paa, rush hour nso yɛaba bɛha wo. Nyame nhyira wo ne w'adagye a woanya ama yɛn. Pakyɛ no ɛte sɛn? Pakyɛ, Nyame adom. Na yɛka ne sɛn, wohyɛɛ hanky ne PK tɔn no akyɛ? Meka sɛ the town ne ne efi village bae, yɛba Kumasi 2006. Yɛbae na life wɔ ɛwɔ street anaasɛ wɔ Kumasi na wasn't easy. Father ni onu ɔhɛ dɛ ne bi na mɔmi nso ni bi. Bɛn na asɛm papa wa abɛsi fie wɔ ase, nti na abrabɔ no mu ɔden bɛte kakra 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 kakra, nti mewie ayi no JHS no na mekɔ SS na madamfo bi ka kyerɛ sɛ, ah, ɔde wa osi bɛ sukuu a wɔn ntaade hyɛ no mpaboa na ayi bi no business bi si wɔ hɔnom bɛn ka mɛyɛ dɛ mɛtumi de wawura nom sɛ nso bi a wɔyɛ SHS ne the whole month ne nyinaa na papa ma me 18 cedis. Bosome no nyinaa? The month ne nyinaa 18. 18 cedis. Anam sɛ afa bi de ko nam sɛ na sɛ wo sɛ yɛkɔtɔn no ma sɛ 18 cedis mede start that business wei na sɛ yɛantɔ a, ɛn sɛ deɛ ba de paa mede no ɔsɛ ɔsi yɛantɔ a, mea mɛyɛ dɛ mɛtɔ no ma no matua wo ka. Ɛna ɔno koraa de sika no bi ka mo, nti mede 20 cedis ɛna ɛyɛ dɛ start yɛ. Nti mɛ de first na mekɔ asɔre Sunday Sundays, na mekɔ asɔre nti day bi ana yɛ start yɛ start market no Saturday, ana Sunday ɔkaa sɛ wode ma me nkɔ asɔre meɛ, nti Sunday bi yɛ tɔ adeɛ, nti the whole day mewie no manya 50 cedis na mede me sɛ business yɛ yi wɔ. Afei deɛ no m'ani agye, ɛna mesaa de saa sika no abiem saa akɔfa nneɛma, nti nkakra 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 within bɛyɛ 2 weeks no na nya bɛyɛ 200 to 300 cedis. Wow, business yi deɛ. Ɛno ne yɛ mfasoɔ nko ara. Sɛ ne adeɛ ɛbɛboa nam saa de mfasoɔ no yɛ nyinaa fa nneɛma bebree. Afei na metɔn nkakra nkakra nkakra, afei deɛ ɛno bi na mede bi kɔ sukuu, na sɛ me nua no bi sika saa na mede bi ama no. Yɛdi nka yɛba ne yɛyɛ mmarima four ana wɔn de me nua mmaa mu tu bɛka ho, nti wɔn like aha six, nti maa mi hu sɛ like as ma start business kakrakra na wɔn kɔ wɔn ani agye, nti ɛno bi na na mede toothpaste ne mpaboa me nua no bi sɛ ana mede ayɛ kakra na mede kɔ saa. Nti ewie school no, ewie school na me wɔ amount bɛyɛ 3000. Me me wiase a na mewɔ nyinaa no no o. Ana berɛ bi kaa sɛ ɛda fie saa no bɛyɛ dɛ wobɛtumi afa nti mfa nkɔ kɔto nɔbo bire. Mekɔto nɔbo bire na mese maame ɛ mese mefa yɛ sɛ glue stick ɛna ɔmo de sika no dwaneeɛ. Mede a mese ama o. Adeɛ adeɛ nti na meha mo ho abrabɔ because manyɛ sɛ sika yi paa obi a mawie ayi that time ayi SS3 na mo mowɔ saa 3000 paa na da hɔ. Na wɔn afa akɔ nti afei no meyɛ m'adwene sɛ afei koraa mensi bi bio nti mebɛtɔ no ma menya sika deɛ a no madi wɔ ha ne boys boys ne yɛde bi yɛ nkwaseade nti deɛ bi na maame bi wɔ tie no han dan wɔn papa fie ɔmo na ɔfrɛ me na ɔka kyerɛ me sɛ ah ɛsan deɛ asɛ wonya sika de yɛ nneɛma Te sɛ kane no a na nka wɔne da fam no sɛ wɔne nna fam bio. Ade nti na meka kyerɛ sɛ ah mama menya 3000 de kɔto mabodwuma ma mafa kɔ nti no Sɔre a medwendwene ho saa koraa, mehu sɛ menya sika koraa a mesave koraa a mfasoɔ biara yɛ dɛn ɛnni so. Ana ɔka sɛ menya sika no a mesave ma no na ɔno deɛ ɔndi ɔnyɛ no hwee. Na me saa starte yɛ ara na menya 15 million wɔ ɔno ne side. Maame ne nsam. Nso saa deɛ koraa deɛ ɛbɛtumi aboa o. Ana afei na meto saa na menya 2000. Menya 2000 no madamfo bi nso ɔyɛ adwuma wɔ Ecobank. Wɔyɛ adwuma wɔ Ecobank. Ɛna medi kɔɔ no so ɔno a mesi yɛ hard working no ɛna ɔsɛ ee Paul bra nti yɛ a wotumi save na mesan me save na ɔsɛ bank bɛn na mesi mi de me save ma ma bi na ɔsɛ o maame na o save ma no deɛ mentumi ka sɛ ɛyɛ anaasɛ ɛnyɛ bɛt nipa nkyɛn deɛ ɛnyɛ save ebi a yareɛ bɛtumi abɔ no obɛtumi afa sɛ sika no ayɛ dɛ ɛde ahwɛ ne ho ɛde ahwɛ ne ho so ate aseɛ nti me deɛ kama ɛtumi advice o sɛ yɛ dɛ pɛ sɛ sika no anka fa bra na anka ɛnu anim na yɛmfa nto akuma no ya ɔkaa saa na mekɔ na kɔka kyerɛ mama no sɛ mama manya bank bi a no deɛ biribi sɛ mu no ɔmo se ne nkorabata no dɔɔso baabi a bɛkɔ biara bi wɔ hɔ no na ɔso okay na yɛ bank bɛn na meka sɛ ɛkɔ bank no so ɛkɔ bank deɛ baayɛ kyɛ nti ɛhɔ deɛ nya deɛ bɛgu ana mekɔgye 2000 na mede bae nti afei deɛ mehu sɛ afei deɛ manya sika nti na nka megye me na meto na meto na meto su na nti meyɛ na meto baabi na mesɛ saa sika yi koraa mepɛ koraa dɛ baade na meyɛ so okay ɛna nka me me yɛmfa ntɔ kaa ɛna asa adwe bi bɛm te sɛ mentɔ asase na nka meyɛ dɛ mepɛ saa de wɔtena so asase so deɛ sɛ mede capital nyinaa tɔ a yɛn koraa na mebɛsi nti saa na ɛteɛ deɛ a ɛnea meyɛ dɛ Metɔ car no mmom nti sɛ mesan yɛ adwuma na car no nso de ma me sika kakra a, anka menya capital bi anka mede akɔtɔ plot na ayɛ sɛ meyɛ adwuma no na anka car no yɛ adwuma na me nso meyɛ adwuma na mede menya sika a na anka mede akɔ dan no. Nti nti ɛwɔ mu no ara na car no nso metɔ no ayi 35,350 million. O car no edi kan no? Ah, car no edi kan no na yɛ 14. 2014 ɛna metɔɔ saa car. Wotɔɔ no? Me mewie school 2015 but metɔɔ car no 2014. Ne bɛn ne sɛ school. Na car no registration number na ɛyɛ 14. Ɛyɛ 14. Nka sɛ wotɔɔ car no ɛsɛ wowie school woyɛ adwuma kakra no afe bɛ mu na wotɔɔ wo car edi kan. Afe a edi kan metɔɔ car no yɛ 2018. 2018 ɛna wotɔɔ wo car edi kan no. Ɛsɛ kan kenya mɛgu dwom ka na edi kan de wo sika kɔɔ car nka. Wokɔ w'anim koraa ntɛm. Because na ma give up na. Nti saa no na wo nuanom nso five no a na wɔn wɔ w'akyi na wo na ayɛ panyin ana? Ɛɛ me na meyɛ panyin. Nti wo nuanom five no a wɔn di w'akyi no school nso na wo ana na wohwɛ wɔn sɛ wɔn aberewa ne akɔkora ne te dae na wo ana na wohwɛ wɔn ana? Ɛmi ana na me sponsor wɔn kakra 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 na papa bi wɔ papa no bi ba opi no deɛ na ɔyɛ no sɛ ɔno nya tɔ mo one bag bi so a wawie na watɔ anwa that then time fried talk ketewa bi no na watɔ nkyene asa. Ɛsɛ nnɔma deɛ ayɛ no Asa nkakra ɔntɔ hwee ɔntɔ hwee nka ho sika koraa bɛka ho koraa ɔmfa mma wo nti kakra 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 na na meyɛ na me matɔ biribiara de aka ho paste ne brush ne mpaboa na matɔ because of sɛ wɔn si anim ne akyi ne bi na wɔn nso ne ti mu wɔn kɔ nkɔsrɛ aduane wɔ baabi aha nti. Sɛ dan deɛ mo han na mmom deɛ mo bɛdi deɛ ne na ne ho ɔden na ne ho ɔden nti Nyankopɔn nam wo so maa yɛ nti wotɔɔ kaa no deɛ ɛdi kan no. Nti metɔɔ kaa no deɛ ɛdi kan no oh na sika kakra paa nti ɛno no menya 15,000 ɛna mesan yɛ adwuma kakra ka ho na ɛno nso so mesan nya ayɔresɛn 10,000 ka ho na ayɛ sɛ 25,000 na mede tɔɔ kaa 12 me ɛwɔ sisi a nti mu hɔ naa na me maame nso na ɛnam sɛ kaa nso na ɛnyɛ mu nti na ɛkyekye me ka na sɛ ɔwɔ nti me maame nam bubu yɛ no na asɛ like asɛ mu no sɛ. Mentumi nhwɛ mma me maame nan no condition no nkɔ de wa ma me nan bu yɛ no galamsey fo amena o me nan ebu ma kaseɛ ne ɔwɔ nsa de sie pie yɛ sɛ ɛde nkɔ nti de bia me ɔno ɔno ɔsɔ ne mpapa agya ɔno nso ne kun bia nti mea ɛsɛ ɔno ada ne basa da ne kun wɔte aseɛ nti mea na mehwɛ ne saa kakra nkakra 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 saa ɛɛ ndɛ mebɔ ka afei de na mekɔ me namfoɔ koraa me namfoɔ no wɔn sɛ boys boys bebree na wɔn mpɔ adwuma menni obi a mɛkɔ akɔnya sika wɔ ne hɔ na mese no kaa na metɔn hɔ fam tɔn 200 million na mede hwɛ me maame a no tuatuatuatuatua kanteɛ na ɛka na ɛkɔ kaa 12 nti ɛsii dɛ 12 na na mekɔde kura mu kakrakra afei na ɛsɛ ayɛ dɛ ɛsɛ ato sika kakra haa na asesei no mate me ho afiri me ma me papa nkyɛn ɔmenyama akɔ ha me dan Asɛ me papa no ɔyɛ somui kakra. Gye sɛ wɔn akɔ ha da ba wo nuanom deɛ wɔn gu so wɔ hɔ. Wɔn papa wɔn a wogu so a wohwɛ wɔn. Ɛne aware gyae deɛ ɛbaa saa. Sɛ nkwadaa no wɔ maame side yɛmia mo kakra, mo kɔ papa side nso a ne yɛmia mo kakra. Mo nso mo nyɛ hwee o. Wɔn mmienu na ɛkɔhyia na wɔn ware na wɔn nso wɔn ntumi nware bio. Na ɛdeɛn na ɛhyɛ wo nkuran ma wopem kɔ w'anim? Abere bi nka mehu sɛ m'anim ne m'akyi obiara boafoɔ biara nni hɔ. Ɛna papa bi a na ma ɔda bi obi wɔ hɔ a encourage me yɛ Dr. Kwaku Na papa no hu biara ɔka kyerɛ me sɛ ah aberante de biara hu sɛ wotwam like metwam biara hu sɛ wotɔn no ma woyɛ hard nti tɔrɔ bi a otwa wa bi otumi ma wo 50 cedis na wakyɛ me kam no baako kɔ na otum afo wonya sika sie wie na menyɛ sɛ ya na mefiti ase a meyɛɛ nkakra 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 sɛ ya na me start yɛ nti de biara na motivation no wɔ me tirim. Ɔda sɛ na metaa hu private car fo no bi a mehu ma me sɛ ah Awurade ma me life nyɛ sɛ saa nkurɔfoɔ no mehwɛ how a wɔn nsɛm mu ate akyire ne me no customers foɔ bebree a asɛ like wɔn yɛ mpanimfoɔ mpo wɔn yɛ prominent mehwɛ how wɔn si na wɔn mma ka borɔfo ne na Awurade but like me nso me set no sisi no Deɛ ɛnyɛ ɛwɔ mu yɛ maths ɛno ɛno yɛ decent nti na anka mpɛ sɛ me better my education but mehwɛ me nua mo background no a ɛsɛ metumi sɛ me nka mekɔ sukuu a me nua mo so wɔn bɛka akyiri sɛ sɛ mekura meka sɛ mekɔ sukuu koraa wɔn na bɛsa ahwɛ me nua mo a maka akyiri so ata sɛ. Nti nea ɛhɔ wɔ results no tɛm a na sɛ from form one na asate tɔn chewing gum na from form one na wokɔ wura mu no. Na sɛ wokɔ sukuu a na yɛma wo 18 cedis bosome no a wode kɔ w'adamfo no. Nti wohu sɛ w'adamfo no waboa wo. Oh m'adamfo no deɛ waboa me a lot paa. Na sese wɔwɔ he? M'adamfo no deɛ sese ɔno ɔkɔ BA me ha da me sese koraa menni ne number. Wonni ne number wɔ hɔ? Mennim baabi a ɔwɔ. Na kyerɛ sɛ wohyɛ aseɛ no sɛ wo ne no reba aba abɛtɔn na wokɔ a wohyɛ aseɛ sɛ wohu sika no sɛ nka wo ne ne ba no kɔsɛ nyinaa aba abɛtɔn Ah, yeah. na na berɛ bɛ na na wonya ho saa de sua adeɛ. Oh, me mekɔ fie a mekɔ fie se a me na mempɛ adesua awia anadwo bɛyɛ 12 midnight sɛ ɔma mma bi na matena ase na masua adeɛ me set no deɛ kama but maths nko ara. Nti wo set no sɛ me deɛ a woka nyinaa sɛ woawie agu tirim ne nyinaa wɔ tirim subject subject ne nyinaa wonya nsɛ. Sɛ deɛ ayi wode nka ada bi a nka mo bɛba na nka mede set no bɛba na aba abɛkyerɛ. Set no nyinaa ɛyɛ kama. Ɛyɛ kama. Na mmom maths nko ara na wonya D7. Na ɛsɛ still na wonya sukuu abasa akɔ. Oh, 7 days menim bi saa deɛ. Ɛnyɛ sɛ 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 wadane papa asa adane ɛyi fɛn sɛ bra panyin a. So wate aseɛ. Na sɛ me nua baako ɔnya accident me ara na mesan kɔ hwɛɛ no nkwa mbɔ ka bɛ na ɔbɔ wa na mogya nyinaa wɔ si wɔ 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 me hɔ wɔ fie. Ah, life no ɛnyɛ easy saa. Nti sɛ wo nuanom no woahwɛ wɔn aduru pɛmpɛnsoɔ bɛn? Oh, sese deɛ baako baako wie KTI no nso ɔyɛ electrical installation. Sɛ ɛba sɛ obi bi ɛsɛe nko a ɔde kɔ da wo fridge biribiara ɔno otumi abue otumi yɛ light nko a ho adwuma. So wate aseɛ hɛn. Ɔno nso maka kyerɛ no sɛ sika kakra a ɔno nso bɛnya no ɔmfa nyɛ sɛnea ɛbɛyɛ a ebi a sɛ tech koraa na obetumi akɔ ɔno nso na results no ɛyɛ kakra. So wate aseɛ hɛn. Ɛna baako nso so ɔno nso ɔkɔ Asanteman ɔno nso no results no ɛbɛyɛ asɛ sika no wɔ nti yɛn nyinaa ayɛ stranded but yɛwɔ mmaa tu wɔn deɛ maka kyerɛ me nuanom sɛ wɔn mmoa me na yɛyɛ dɛ yɛnhwɛ sɛ me nua mmaa no Monhwɛ mmaa no. Sɛnea sɛ nursing koraa na wɔbɛkɔ a because yɛ deɛ yɛ mmarima ɛna Ghana ha sei nso ade baako no ne sɛ woyɛ ɔbaa na sɛ wonyɛ adwuma a bɛrima kwasea bi ano afa na sɛ ɔyi su ɔnsan nhwɛ wo so ate ase ahaa saa yɛ nua mmaa no deɛ sɛ yɛn ne yɛntumi ankɔ sukuu koraa yɛ nua mmaa no deɛ sɛ yɛtumi de wɔn si baabi a ɛyɛ kama so ate ase. Nyankopɔn nhyira wo paa ne w'akoma pa a wowɔ. Enti wohu no sɛ wo nuanom nketewa no, wɔn nyinaa ani aba fam a wɔn nso pɛ biribi ayɛ no. Mmarima no yɛ fɔ. Yɛ last born baako no a ɔtwa toɔ yɛ bɛrima no, ɔno nko ara ɔtɔ taxi. Ɔno nso mede no wuraa saa business yi, ɔtɔ taxi. Wo nua ketewa no, wadi sɛn? Akwasi wɔ never sɛ 19 years. Wɔn nso atɔ taxi. Nso atɔ taxi. Ama mede m'adamfo baako bi ayi, ɔne me nua no, ɔno nso n'adamfo baako bi. Ɔbaa mekyerɛ no strategy bi, ɔno nso atɔ pragea. Nso ɔno nso atɔ pragea. Ɔno nso atɔ pragea. Na eyi ne sɛ seesei a wusi tutu w'anammɔn no, ɛne sɛ sɛ wusi bɔ w'abrabɔ no, ɛna ahyɛ wo nuanom nkuran ama wɔn nyinaa anyɛ basabasa anaa? Wonim nsa nom? Mpakyɛ dɛ wii ne saa nɔɔma no de mu pɛntam na na budufo de me sika kɔɛ ne na ɛnde ɛhye me nti ɛne deɛ na wɔn sɛ life no wode ho bɔ boys a ɔn ne deɛ nneɛma bebree deɛ ɛnde ɔbɛyɛ mmaa nsa wii ne saa nɔɔma no bɛɛ time a saa maame no ɔfrɛ me no ɛnyɛ sika no nko ara ho asɛm na ɔka ɔtu me fo bebree kɔ wɔn sɛ me life asesa wɔ nneɛma bebree ho ɔtu me fo no ara na me sɛ no okay na saa nneɛma no awi ne saa nsa no na me nhu adeɛ biara na ɛwɔ mu baa sɛ na boys yɛ nti bɛɛ na mpɛ sɛ meyɛ deɛ meyɛ bi nti ɔtu me fo na m'adwene baa mo so na me startee sɛ saa nneɛma nyinaa megyae. Nti wohu sɛ maame na maame no nso yɛ wo bɔfoɔ wɔ ho? Ah, maame de waboa me paa, saa maame no de waboa me paa. Nti sesei sɛ wohu mmaamua no a sɛbi wo ne wɔn kɔɔ sukuu no a, bere no a wowie sukuu a wosan wo wo sɛ sesei deɛ meyɛ no permanent no, woba a ɛyɛ a wohyia wo nnamfofoɔ no bi? Ebi mu life ayɛ style bi, ebi mu hu wɔn frɛ me sika wura. Na sɛ me me cars na me me ayi me classmate foɔ na etwi. Ɔsɛ. Me cars no na etu no na me classmate foɔ no na etwi me car. O o classmate a wɔn na wɔn kɔ sukuu wɔ ankoa. Ɛna wɔn na etwi. Wɔn na etwi. Obi tumi hyia me sika wura na da bɛn na abɛtɔ car no bi ama me ne ade ade a whole lot of others. Me me say me next plan sɛ me me sɛ car de me nto bi mu. Wɔ car no so wɔnyɛ sika ntɔ amena a na ɛgyegye nti me sɛ me next plan sɛ me sika de ayɛ dɛ. Atɔ plot wate ase ɛno ne me next plan. Nyankopɔn nso bɛboa no waware. Ɛna meka no ɔbaa no deɛ menyɛ ne ho adeɛ deɛ bɛte ase. Ayɛ sɛ wanya obi a ne ne te. Nti wohwɛ abrabɔ ɛmu sɛ sɛ wosua deɛ wadi sɛn? Mpakyɛ mɔ 25 years. 25 years nanso deɛ wafa mu no wosi obi a sɛbi wanya bɛyɛ 50 years nti wo sɛ wotu wo nuanom fo a anaasɛ wotu yɛn nyinaa yɛ fo a abrabɔ no, sɛn na wusi hu no? Me, me, deɛ mɛtumi aka kyerɛ wɔn a wɔhwɛ me anaasɛ baabi a wɔtie me ne sɛ, ewiase, adeɛ baako a ɛsɛ wotumi de si w'ani so paa yɛ determination. Wo dream high na wadetermine, ɛnyɛ sɛ wo dream na wate ada. Nyame bɛyɛ, Nyame bɛyɛ ne deɛ, ɛndeɛ wɔ hɔ yɛte yɛakyɛ. So ate aseɛ? Nyame bɛyɛ na ɛsɛ wo yere wo ho ayɛ ɛna Nyame bɛyɛ na ɛnyɛ sɛ Nyame bɛyɛ na wate ada. Ɛfa sɛ oh ebia wopɛ sɛ the next 5 years mabrabɔ no sei na mpɛ sɛ ɛyɛ. Sei na ɛpɛ sɛ woyɛ no na sɛ wosɔre na wada a ɛbɛyɛ dɛn ayɛ na wonya sika na wodeɛ nnoɔma basabasa ɛbɛyɛ dɛn ayɛ. Nti ɛsɛ sɛ wowe taa so sɛ next 5 years mepɛ sɛ metɔ plot. Sisi adwuma adwuma bɛn na meyɛ? Adwuma no a meyɛ no income sɛn na menya? Na sɛn na mɛsi aspɛnde ayi ayi ɔde sɛ sika no? Me susu sɛn na mɛtɔ? Na sɛn na ebi a mebɛhwɛ me family so ate aseɛ? Nti deɛ me nso mɛsrɛ sɛ ɛnyɛ biribiara na ɛsɛ wohu a wotɔ so ate aseɛ. Ɛyɛ sɛ woma wo future no ho hia wo kyɛw because adeɛ a wobɛhu ne nnɛ no ɛbɛduru kyena na ɛtwam anaa ɛbɛdu 2 years 3 years na ɛtwam because nneɛma a ne yɛ start a ne yɛwɔ class 5 JHS SS na ɛne ne nyinaa atwam sɛ new ones na ɛba then time the first one ne yɛsu yam ne n'asefoɔ yɛsi yɛ na android phone ne iPhone ne a whole lot of nneɛma bebree na ayɛ dɛ ɛnkyɛ na ɛno nso kɔ atwam. Nkyɛ na ɛno nso atwa na ade foforɔ na aba na wo chase nti sɛ ɔyɛ w'adwene sɛ wobɛ chase abrabɔ mu nneɛma nneɛma deɛ a ɛna ɛde biara wobɛka akyi so ate ase but fa adeɛ bi a ɛsi w'ani so ɔho sɛ adeɛ wei deɛ ɛntwam da nti sɛ Nyame yɛ w'adom na sɛ education si w'ani so na apɛ sɛ ɔfɛ da fɛ da ne gyaa nneɛma nneɛma mmaa asɛm ne wii ne sɛ yɛnkɔ abɔ a yɛnyɛ wiewie saa nneɛma no ɛmmoa sɛ ɛdan so anaasɛ adeɛ bi a wopɛ sɛ wopɛ sɛ wo like wo life no woyɛ ma yɛhu apolisie deɛ ɔbo apolisie deɛ Nyankopɔn ayɛ bi ama me kyɛn me na yere ho na yɛ na Nyankopɔn bɛtumi ayɛ bi ama me because ah obi tumi wohu me na ɔsɛ ah yɛsɛ boy ɔka tu na ɔmo ɔma obi frɛ me madamfo baako frɛ me ɔsɛ Paul deɛ menim sɛ adeɛ no ara ɛne sika no wo deɛ kyerɛ me berɛ a wokɔgye sika no biara ni baabi a sikaduro no yɛ w'adwene sikaduro biara ni baabi a na even kɔ ɔmo koraa na ɔmo yɛ sikaduro no ɛyɛ ɔmo adwene na ɔmo de yɛ ɛyɛ scam ɛyɛ scam kɛkɛ bi na ɔmo de yɛ nti wɔn ankasa wobɛtumi ayɛ biribi ama ho sikaduro biara ni baabi a nyɛ sɛ ɔkɔ sɔfo ayi kɔnfo bi ɔna akɔ akɔgyegye nneɛma bi na anadwo da wo na so atase wotumi ayɛ ataleɛ deɛ ɛbaa no ato bi ahyɛ mpaboa ɛbaa no ato bi ahyɛ. Fine, me ba market a hwɛ me si bɛyɛ woba fie na wobɛhu me a wonka sɛ me na na meyɛ da market no so ate ase. Adeɛ bi a wobɛtumi atɔ bi a mɛtumi atɔ, woyɛ sika ma adeɛ a wobɛtɔ bi a mɛtumi atɔ so ate ase. But just like sɛ me metɔ a mɛdwene me family ho so ate ase haa. Nti ɛno na ɛbɛma wayɛ different kakra sɛ meba adwuma bɛ sɛ meba fie na sɛ wo me ne wo difference biara nhɛ dɛ mmam saa so ate ase haa. Ɛna sɛ bi sɛ wosi kan deɛ wonhyɛ da nni adamfoɔ. Ɛndeɛ nokorɛ because adamfoɔ bi bɛtumi atwe wo akɔ ɔsɛeɛ mu so wate aseɛ ɛhɛn nti me mekɔ fie a first paa na na me nnamfo sɛm dɛ taa na mɛka sɛ Noble dream sika n'asɛm no. Seesei dɛ me mekɔ fie a mɛkɔ fie koraa na adeɛ asa medwale a na mada TV koraa menya adagye nhwɛ so wate aseɛ ɛhɛn. Na ahoma no woyɛ a woasa agu kete mu aba. So wate aseɛ. Na mohyɛ adwuma ase tam bɛn? Adwuma yi deɛ mɛtumi aka sɛ ɛnyɛ dɛ any time biara but me time a mede sɔre mesɔre bɛyɛ four o'clock wohu sɛ nipa de wosɔre anyɛ ato ansa na ato so nti 4 o'clock no wode dɛ da hɔ miamia phone so wura internet wobɛ deɛ ɛkɔ so wiase a nti by bɛyɛ 4:30 deɛ na asɛ wayɛ fed up nti afei no asɔre no akɔ akɔdware ebi ma 5 deɛ na ate kɛ nti kenya ase abɛm nti nnuru hɔ deɛ na waduru ase. Na yɛ sɛ wahyɛ aseɛ business na wopɔ ntam nso. Ɛno no based on market no. Deɛ market no bɛ. Sɛ market no yɛ a ɛndeɛ wokura wo mfili so bɛkɔ fie. Wogyi na mu kyerɛ. Wate ase. Asɛ market no bi sɛ nnura se na market no nyɛ ma no kora mbaa sɛ 100 cedis pɔ na menya no proof. Ɛba saa so awia ne bɔ ɛba saa wogyina mu a mfaso biara nni so. Sɛ ɛyɛ sɛ market no yɛ a wogyina awia no mu a wohunu. Ah! Ɛnɛ gya do koraa wohunu. Ɛkɔm de wo a wohunu. Nsuo no koraa deɛ wo koraa wonte hwee. Because wompɛ sɛ ɔbɛyɛ ama no afa wo kɔn ho. Ɛnnɛ deɛ yɛbaeɛ woama yɛasua adeɛ pii. Na ɛyɛ a na wo maame wohwɛɛ no maa ne ho tɔɔ no no, megye di yie sɛ ɔka nhyira asɛm bebree kyerɛɛ wo. Ɛdi asɔ wɔ ne tua. Na na nsɛm pa mi nua ya no oku mu ba yɛ ɔbɔ wa na mo gya obi sɛ sɛ maame aba mo no. Asɛm baako a maame ka kyerɛ mo wa deɛ sɛ kama wa ka mi nim deɛ bɛsi. Kɔsɛ na mo so ama na mo so ama asɛ wo nua no nyinaa asɛ obiara ni da hɔ. Fine, mo te ase me ne na me ne papa yɛ wɔ kura so obiara nhwɛ ɔnhwɛ mo so. Mo yɛ boys nkwa, bɛ boys a me ne mu deɛ ka bebree na life ayɛ style bi nka bɛ ho na kama dorɔdorɔ me nsa ho na kama bi ba to bɛ hwɛ baabi a wofiri nhwɛ obi abrabɔ o. Dɛbɛdɛbɛdɛbɛ. Wo maame ɔka asɛm bi the time a na meyɛ child infancy no ɔka asɛm bi ɔse yɛyɛ obi fie yie na ɛsɛ obi fie. Because I quite remember sɛ no ma mama ɔdamfo bi wɔde sika ma de ɔka kyerɛ me sɛ menya sɛ adwuma nsie na anka yɛkɔ Benin. Ɔsi no Benin a yɛkɔ ɔwɔ sika ɔwɔ sika ɔwɔ su Range Rover mene naa ne wie JHS ɔyɛ sɛs na mene ne nya free school but the time na mene sika mɛkɔ akɔyɛ boarding na teacher ne bi te fie ɔtɔ ɔne de ɛyɛ ɔpɛ protocol de kɔ atoa na meyɛ day student. Na ɔbɛyɛ day student. Ɔka sɛ menkɔ bi nam sɛ Benin a yɛkɔ yi sɛ yɛkɔ na wo de me kɔgye a me maame ne me papa biara ni ha a mekra mo sɛ wo koraa so masi na wo so yɛnkɔ Benin na sɛ yɛkɔ na sɛ wo koraa woamma bio mu na sɛ yɛhu akyiri akwan sɛ woakɔku me forever and ever nti na ɔgu so ha me saa nti mɛkɔ ada makɔ nti deɛ mebɛka kyerɛ me namfo anaasɛ ɔmo a motie me sɛ ewiase no de me sɛ adeɛ ɛsi na wopɛ sɛ ɔyɛ no daakye na fa ahoɔden ne ne adwene toa so na bɔ Nyankopɔn mpae sɛ ɔmmoa no wobɛtumi ayɛ ɔno wobɛtumi ayɛ adeɛ biara no a ɛwɔ wiase aka sɛ wopɛ sɛ ɔyɛ a wontumi nyi dabi dabi sɛ na ɔmka sɛ wom no yɛmfa one day pɛ ne sii ya ɛyɛ so many years ne so many days na wode yɛ nti Nyankopɔn ka ho na sɛ wode adwene ne akokoduru ka ho a wobɛtumi ayɛ. Ɛhefa na wopɛ sɛ wohu wo in the next 10 years? Oh, the next 10 years no ɛpɛ sɛ aka me family a me ne ɔmo start yɛ me nua mo nketenkete no aka obiara sɛ nka me mɛtumi a aka obiara obiara nyɛ bi a ne fie ne ne dan ne nneɛma kakra bi. Obiara nya ne so ne ne deɛ. So ate ase me nso na me so manya me so no me deɛ na me ba baako a mede no aba wiase ɔno nso so me deɛ education no deɛ ka menya mɛkɔ bɛt mehwɛ circumstances no ne nneɛma agu so no deɛ a ebi a ne mɛntumi akɔ ebi a mɛtumi kɔ so de afa ɔno deɛ mɛtumi anya that opportunity ne deɛ saa ɔno deɛ me ne me ba no deɛ sɛ me nan koraa metwa nam de ahwɛ no me sacrifice me life na de ahwɛ akɔ esi me nua maa mmienu na bi a me sacrifice me life na de ahwɛ me nua maa mmienu deɛ. Nyankopɔn nso na wontwa wo nan. Nyankopɔn bɛkɔ so ama wo ahoɔdene na sɛdeɛ woasi asusu de ama wo nuanom no, otwa dɛ fa Nyankopɔn so bɛma wo ho nhyira. ama wo ho ahoɔdene ama woayɛ ama woayɛ no kɛseɛ dodo. Ɛsiane sɛ ɛntaa nsi, ɛnnɛ nnipa a yɛaba no, da biara yɛdwene yɛn nko ara yɛfu ho. Ɛne sɛ wodwene wo nuanom ho, wodwene wo ho, dwene wo nuanom ho, san dwene wo maame mo ho no, wo deɛ no agye me nsam. Because mama maame nka sɛ kyerɛ ebi a wohu sɛ bi a ɛnnɛ deɛ wowɔ sukuu, but kyerɛ bi no wobɛhu sɛ na wo nua no anaa wo bi a wo neglect no sɛ mm nua koraa deɛ sei sei sei. Wohu sɛ na some way bi no anaa some years back wohu sɛ afei deɛ wɔn nso abɛnya sika bi. Afei wohu sɛ deɛ wo a na wosi mɔtriti no na ɔnso yɛ the same thing. Anaasɛ sɛ ɔboa koraa wote ɔse yii sɛ nka me nua nka mɛboa no a nka saa mmerɛ koraa ebi koraa nka ɔkɔ n'anim koraa kyɛn sei. Nti dabi ɛsɛ sɛ wo treat obiara equally. Ɔse sɛdeɛ obi yɛ ma mo a mopɛ monkɔ na monkɔyɛ saa ma afoforɔ. Ahaa. Me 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 namfoɔ no bebree na menni sika o but me namfoɔ bebree na ɛtumi ba. Hwɛ ma mewɔ m'adamfo baako bi a ne yere nyem. Ɔtumi ba na ɔno koraa mama no sɛ 200 cedis ɔsɛ ɔde ma ne yere de akɔ hospital. Obi tumi ba ma me 10 ma me sei na mede ama no menni bi deɛ but nti me so deɛ mɛka kyerɛ me nnamfo anaa wɔn a wɔtie me ne sɛ wonya sika na sɛ obi bɛsrɛ wo a ketewa bi no a wowɔ no pɛ kakra fa ma no. Because ɔka sɛ Nyame nhyira wo koraa na abom sɛ na Nyankopɔn nso kɔ so hyira wo. Yo, yɛda ase paa Paul, Nyame nhyira wo na ɛbɛma ma yɛasua nneɛma pii. Ɛnnɛ yɛne yɛn nua Paul na ɛbɛbɔ nkɔmmɔ. Owiee Antoa Senior High ɛna ɔno ara ne n'adamfo, wei deɛ ɔkɔɔ sukuu ɔhyia adamfo pa ɛna wɔkyerɛɛ no adwuma yi mu. Ɛnyɛ adwuma biara, wote fie a wonhu sɛ ɛyɛ adwuma. Chewing gum ɛna afei nso so ɛyɛ PK na ɔtɔn ɛne hanky na ɔtɔn ne traffic no. Nanso so no Nyankopɔn nam so ma no de ahwɛ ne nuanom pii. Ɛnnɛ sɛ wote fie na sɛ wo nso wode wo nsa ahyɛ wo dɛm pɛ wonni biribi yɛ a, hwɛ yɛn nua yi fa hyɛ wo ho nkuran. Hu sɛ sɛ ɛyɛ one cedi mpo a, ɛnyɛ wo nko ara na wodie, wo ne wo nuanom nkyɛ, na otwa da mpo Nyankopɔn nso bɛhyira wo. Wei ara na yɛde yɛ no wɔ Alendu Media so. 20 cedis tumi hyɛ biribi ase ma no bɛyɛ kɛseɛ. Me din de Maame Faith. Aka sɛ bɛ subscribe to channel no na wahyɛ ama afoforɔ nso so anya bi ahwɛ. Nneɛma a ɛbɛboa ma yɛn abrabɔ atu mpɔn akɔ nkan no, ɛno nko ara na yɛde som mo. Yɛda ase sɛ wanya berɛ a wahwɛ yɛn. Paul, Nyankopɔn nso nhyira wo paa. Yɛda ase.